munya extra careful because saa die we no mo amote sampa no mo na mo ho ba kire mo sa asem bi ba na sa oman ne nkoso na se komo de mo a enye ye ne yeti asante regime ho ene ebebre musika wo ne mom no mo wa adepa e wo kuro ni so mamu ntientie Agyeman Badu nsamfu a wodi a wote baabi a o pushi mu se munya sa nkwasasem no mamu ntie o na se eba ho kira sampa se mo toilet bubu sampa se enoma bi koso na enya enya me amemete America ha na me ho ba kire bi o enye obi a ono no te eye kaza asante region ala ne ho ba kire no enye obi o te Kumase enye obi a wote Doma wo ben mu mpo ena ne ho ba kire no na emom mo na muti kuro no so no mo a mote bro no so no mo na wo se mo hwe ema sa ne o ma wobri na etuto ne ye because mo de ntokwa na mo ko ntokwa nipa bonfo no ono no wo matifi wo no eya Agyeman Badu no wo no na sese wa man krofo wo ma hihye suit na o mutiti kam enti baabi a mo be wura mo bekọ no mo be duru ho no na ye ka kire mo se entokwa ekoso wo sampa enti mo nsan kọ eye Doma because Doma afo so ene bunu man tem wo bebu wo ha o mo ye cash not no sa cashew business no sika wo mu pa eno na aso sampa mu a sampa so emu odumo na se kobase sampa sisi adwuma amoye ema mo so mu nyina ma no mo nsa koma no ekobase sisi ye twa adwuma nim ena se investors for ma emeto ade na de ba na mo be Mima wakwaba eba Puyaka TV so Puyaka TV ana wushi. So when your first time any abomodia subscribe. Me a notification is to send you anytime. Bia the video betum no. Won some sabe kan when ye bia share. Ushawia comment fahu. Say what jeng efa video no we be like a video no na share emo bia so enye bi share me dasi bebre. Ebusia Mmrantiehene or the expose kesi bia ba busia efa Dormaahene Agyeman Badu ho a mesi abusia fo expose no ano den papa na busia fo ni nyina ne se sampa entokwa na chese ekoso a Dormaahene na no edemu den no abusia se na eye business entia ede business a abusia ni nyina eye cashew business say sampa ana busia for omu produce cashew kese pa na Doma so omu produce bi ohonom enti se sampa honom enti ekoba se ahenie emu nsensem ebaaye no na chese Dormaahene ebusia for wo hihye kire a ne nkofo so etugum se basa ayeden esi sampa enti ukoho ekoye business a enyeye enti cashew business no ni nyina akoye den ekodi Doma ana nyamia dom otumfo osietutu the second ebusuafo boma sampa fo ayeden enya ohene a samre wo ba bedi wo mso na no ana ebusuafo sampa fo enya ohene kra echire no Doma fo eda so katre cashew business people no say entokwa ayeden ewo sampa honum na okoye business wo honum a enye ye eno ebusuafo ana sampa man hene a ebusia otumfo eyi no wodi lete bia eden aba outa ebusia ama nsem ni na eni ayeden ada honum sani amanfo peso mo say sampa business na business ni na ayeden ekodi Doma no lete no ebusia abeyi bibia ayeden every honum ehona obehu se nipa eye cobra ampa ahemfo no so ebi ye cobra papa ebusia mumienkwe na Mmrantiehene expose na wode ba no munyina munye den munye witness embe a week ago ena nana samba jafla enya enkra efree nipa bi ho se investors ni bi a omoye cash ho adwuma no ba ko bi bae na obedru drobo no oka drobo no si wate se basabasa yo ewo sampa nto omma nti nana etu nebusua panyini a eye opanyini Abu Mahama ene nipa mienu emom kohye a
sa papa yi ema omo ne kasaye ema na assurance say asundwie ewo sampa enti omra no medi ne dwa ewo sampa omo ne kasaye ema mu na assurance ema ono nso gitu mu ampa o this can be ma ni agent say on me sha say no wonto abusia sound ni good ama mu say sound ni good nipa amote ne kasa yi Sampaman hene ne brother ene de update de maye ewo sampa business ekoso wo sampa na onipa bonfo bi share kire anonko pese oma sampa business na ekoso wo cashew na omuye no ho no basa na saletewe emfiri baabia se efiri Sampaman hene die obeswai ema opemso ye wura asantema wura die obeswai ma no enye tibon kosofo bi omutete afikire a omu se ayese de sampai omu dia na se twema mentwi bi koso no we original letter a free Sampaman hene wo ode to sampafo ni nanim any investors fo a omatwa wiasim ni na ahia ebia na wonte but me pese me de letter ni mu nsem ene ni nwia no se ne ode ade ne soma ano ani nwia no so ede be deliver akire public no me pese me ma won so waso tibi na wote de ekoso wo sampa na wanya yira kwan ebia na okwa kutidwa wo sampa enye wadwe se ntokwa bi koso na abusia yentie nsem enti nana ehunu se eho behia se obehia the cashew community the exporters and traders no na oni omo akasa na omo ehunu se asundwie wo sampa se ne be ya omo nkasa this year omo ma ntinana efre chairman ema omo chairman omo titrani no ne kasaye one chairman kasa wieye no na chairman direct na manifest secretary to ne safra secretary ma secretary ba ema one ene nana ne mpanyinefo kasaye ma omma na assurance nana ba wa bayi o hwese adwadie ene nyuma pa ebekọ sampa enti basabasa ye biara ne hɔ a ebeba sampa enti wo ma the traders and exporters no that needed a initial assurance and they say there is peace in Sampa and to be biara emra no one meto cashew nana ne kasa wiye no and wodi letter emma won na letter no munsem or address the chairman Cashew Traders and Exporters Association of Ghana. Dear sir, Christmas is a time of hope. Or say Christmas, war and idaswo. It is also a season for renewed inspiration from Christ. Sam renunsu and yenya and idaswo fufro ewo Christo mu. A universal message of peace. Sam renunsu and yenya Christo na sempaka okafa asundwie ho and goodwill towards men. Nana Koso Ekachrom say, I send my warmest wishes and that of the Traditional Council to you for your contribution towards the growth of the Sampa Traditional Council. Nana Kachro the Nchiasronkon Efri, the Traditional Council. Ejina na him funumina na mo emma cashew buyers ni omunyina afisha pa. No da wona si. Say nyame nam wo so edi mpuntunyuma eba the Traditional Council mo. Nana Koso Ekachra won say, I wish to use this opportunity to express my profound gratitude to all members of the cashew trade. Sampaman hene ene kasano. Sampaman hene ene kasan. Lete na wadi amani miano. Sampaman hene ena kasano. Because lete numo ensemu ninano. Sampaman hene ena pusadi aseni miane num. Se onfame tuja. Normal investors for womu yem shishu womu no. Ehu se sampa kuro na da ho no asundwie na nupa bonfo bi na opese we instigating crofo na entokwa koso na investors for no kokoduru sampa ho no no omu ban omuduru drobo no drobo no ye doma side ho no kro ne ba ene kuro atwa sampa ho ahia ne wo mu a obefiri wa ansa na wakono because doma so omu ye sa cashew business ni bi na omukoduru ho no doma fo na kasa ka chiro investors for ne say so ko sampa entokwa koso ho enti ntokwa koso ho ntino san wachi neko enti leta beto abontini
edi adanse pefe say obi a wo ye investor bia na wo ba beto ade wo sample no bra emu obi nka nkyerɛ wo sɛ ntɔkwa asi wo sample nti wo san enti asɛm we beto dwa na wo mu ba beti dwa wo sample no wo mu na frɛ ɛyɛ krom wo mpanifo ana mo de to ɛyɛ Sampaman hene anim ɛnya akwa ketewa na wo no no fa na ho sɛ ɔyɛ Sampaman hene no ɛnyɛ sam modua bo dabi na emum no ɛyɛ original Sampaman hene di usuan ma sampa ɔde usuan ma ɛyɛ asantemawura Sampaman hene di usuan ma asantemawura onipa biala obetena baabi aka kyɛw sɛ ɔno no ne Sampaman hene no abra wonim sɛ ɛnyɛ ɔno ne usuan ma asantemawura no ɛnyɛ ɔhene na emum no di ɔyɛ ɔhene a ɔwɔ tumi ɛwɔ sampa kuro no so no ɔno na de letter aba beto abɔntene no ɛno na mepɛ sɛ mu nyinaa mu hu letter kura ɛbɛda abɔntene ɛne nipa bɔnfo mu hyehyɛ aseɛ nyinaa mbohu de ɛbɛkɔ so. To all members of the cashew traders and exporters within the Sampa Traditional Council for your resilience in the face of the challenges. Ose me fa akonnwa so na madamosi ewo nnwuma pa amaye emra nneoma ye din ni nyina mu no mokusu eye nnwuma pa. Nana Koso eka no poto kasa mu say, as we enter the new year, we would like to reaffirm our commitment to maintaining the peaceful and a collaborative partnership where your business will thrive. Nana si eka kire cashew buyers ni exporters for ni say emra ye ba bewura afefufuru yi mu yi one ne mpanyinefo be ye ne omu betimi bia ama asundwie mapa atena traditional council no mu send ye be ya omunwuma nso bekoso. Nana Koso eka say nananom of the traditional council under my presidency will do everything possible to create the enabling environment for business growth. Nana Sangbajafla ekoso kan say emra ono eye ohine a otidwamu obeye ne ese oye bia no oboa se ne be ya omunwuma no ebekoso. Nana ekoso echia won eka kire won say your trust in the council is a cornerstone of our shared journey to success, and we are poised to overcome every obstacle that confront us. Nana can say that if we benya gidie ewo the traditional council no no ehu behia pa na omunso no a traditional council no beye ne omu betimi bia na akwansidie biara ebeba dwadefo na kwan mu no omaboa emoma yefri mu tinana ene ne mpanyinefo emma dwadefo yi happy merry Christmas na omoka kire won say omomra na traditional council no asundwe wo ho no mombedidwa and we ni ensemfoa kakra nana agina na himfoa namu a oka kire Cashew Traders and Exporters Association of Ghana. Nana Yadasi. Enti, what I want all exporters and traders of cashew to understand is that there is a peace in Sampa. Sampa and its environs is a very peaceful place. Come back and do your business. Nananom are warmly waiting for you to welcome you. Abusia asem we ya de bia ekoso for now. Ebia na wunim Sampa nsem a ekoso but me ka e de nsem we e de ato anim. Se uhu videos bia ana nsem a ekoso efa Sampa ho a wobeti afrim ho wanti afrim ho a wobeti afri Sampa Traditional Council page na wo ho no. Enkrofo bia hyase create fake page bi epeso mo de ma Sampaman hene na omu post nyoma bi tutututo. Original video bi abehu bia no ada se enye man we a okasa na enye obia na e control sa page no na emom no mepese onipa bonfo bia ba be hye man we ne control sa page no man we ne control sa page no Sampaman hene ni nua no on control aba me page ni so aba me platform so am ya be din komo na nipa bonfo bia bo awura mu wo business a ekoso e wo Sampa na ni na nkobra ni na Agyeman Badu Agyeman Badu nso so omu dele cash note no sa cashew no business ni bi wo doma ena doma de no enkrofo mpete se Sampa de no tienie pa enkrofo ani nje ho te se Sampa de no ena Dormaahene aye ne ho tinti nti se enkrofo no kura bana omu mfili se omu ni bedin komo
yesi ahomaso wɔ ne mu wohwɛ ɛyɛ Agyeman Badu a yesi ahomaso wɔ ne mu ɛna afi nso no ɔyɛ snake under glass ɔyɛ nipa bɔni ankasa Agyeman Badu yɛ ne ho sɛ miniminim ɛnso ne kuro ni na ayɛ tantantan Agyeman Badu ɛde nneɛma bi ba abɔntene na wɔka ɔtan hyɛ ne mu saa ɔtan ne ntina entimi ma dɔmaa ɛnkɔso wotu wani ɛhwɛ kɔmpɔn kɔhwɛ ɛyɛ dɔmaa abɔ asesa dɔmaa kuro no ayɛ tantantan kyɛ development bia ni kuro no so adeɛ papa bia ni kuro ekuro mu ni na ayɛ kɔɔ enua ɛwɔ sɛnke protect dɔmaa kuro no Dormaahene make sure sɛ obuni nyinaa ɛtontɔn di na ɔmɛtena so na Dormaahene a ɔtɔ so first no odi so first no ɔno na ebubu enua no ɔno ɛna na ebubu enua no na abusua mempɛsɛ mɛsɛ wo brɛ yɛma ɛyɛ yɛnua bɛma ne mfa na no nsi ansa na edi nkɔmɔ bi wa come you and usher you to the new cashew season. There are, as you always know, manpower is available. Both those who will load, those who will be your clerical managers, and the rest, they are readily available within the Stampa Traditional Council. We call on you. If you notice anything that you dislike, inform Nananom, and under the presidency of Nana Sangba Jafla II, he will do everything possible to let you get your peace and do whatever you need to do. All Nana wants is to partner you so that it will enable you to create the needed jobs for the citizens of the Traditional Council. Nana and his elders are calling on you to come and continue what you normally do. We are partners in developing the Sampa Traditional Council, and your contribution can never be overlooked. And therefore, Nana, with the help of his sub-chiefs, will create the enabling environment for you to do your business. Investors from China, investors from India, investors from Singapore, there is peace in Sampa. Come and do your business. The people of Sampa are... Abusia, on say all said there is a peace in Sampa. On said not all said there is a peace in Sampa. Abusia me bo. I'm for baby information. Was it there is a peace in Sampa, which means say, oh, and then you may have me. Yeah, I'm funny, sir. Abusia, on said no, said there is a peace in Sampa. The woman nane say, on pabonfo bi no ejina ekwan na tifi. Enti say investors for na ba no omo ka che omo say entokwa ekoso. Wo de hwe media ne so. Hwe na omo yi video a omo de a kire wo omo ba no. Omo si mon sign na mon ko back to Dormaahene. Eti mo amoye mote Sampa ho no. Monya careful, monya extra careful. Monya extra careful because saa die we no mo amote Sampa no mo na mo ho ba kire mo sa asem bi ba na sa oman ne nkoso na se komo demo a enye ye ne yeti asante regime ho ene ebebre musika wo ne mom no mo wa depa e wo kuro ni so mamu ntientie Agyeman Badu nsamfu a wodi a wote baabi a o pushi mu se munya sa nkwasasem no mamu ntie o na se eba ho kira Sampa se mo toilet bubu Sampa se enoma bi koso na enya enya me a me meti America ha na me ho ba kire bi o enye obi a ono no te eye kaza Asante region ala no ba chi no enye obi o te Kumase enye obi a wo te Dormaahene wo ben mu mpo ana no ba chire no na emom mo na mo te kuro no so no mo a mo te bro no so no mo na wo se mo hwe ema sa ne o ma wobri na etoto ne ye because mo de ntokwa na mo ko ntokwa nipa bonfo no ono no wo matifi wo no eya Agyeman Badu no wo no na sese wa man krofo wo ma hihye suit na mo tete kam enti baabi a mube wura mo beko no mube duru ho no na ye ka kire mo se entokwa ekoso wo Sampa enti mo nsan ko eye Dormaahene because Dormaahene so any bunu man temo bebi wo ha omo ye cash not no sa cashew business no sika wo mu pa eno na so Sampa mu a Sampa so emu odumo na se kobase Sampa sisi adwuma amoye ema mo so mu nyina ma no mo nsa koma no ekobase sisi ye twa adwuma nim ena se investors for ma emeto ade na de ba na mo be eti Agyeman Badu ni mission ni na odi gina Sampa so a o hihye samodua machi ene ohene ketewa ma bi ohene ketewa bi na ono no so ofre no ho se oye Sampa no wono
ene ejin kwasasem mo enti ameka cho se Agyeman Badu adia na ni abre nyina ewo sampafo so no eye cash not na ekoso on cash business na ekoso on eno na opese oya na sampafo gidi bone enti we na sampa man hene a wabesua ma opemso otufo no ona de salete aba salete na aba no enye leteketwa aba beto wo se bia nkura bi na di bedi agro na bi eye leta emu oduro ono e judge kese pa o charge Agyeman Badu ni jimi na o jimi no o chen bebrebe eba no level eba na desuamu eba na adwuma mu a o charge Agyeman Badu bebrebe na emom no ade ba ko a ehu a ebe bosampa ebe ma sampa akofom eye adwuma ejina ho ma sampa because adwuma no ena ma sampa mu nsu eye dupa na se koba se mo de ntokwa eko ewo sampa ma animu a ebe ye de na adwumafo investors for China for ne wo mu wa kontom bebrebe na omu sika se omu pese omu ne sampa edi dwuma no ana omu ye business no ebeside mpo na omaba ekobasa na obi antimi ma because why na emfa ne sika mehiem na se wo beto ade ne wo kwa entokwanti no wo antimi amfa na ade anko Agyeman Badu team poni na ne se business ekuta mo for now no opese ogifiri mu nsam munhwe ye munye careful because ade na da ho no eya ade bia ehu pa ye because ono no wanti kromu ho Dormaahene wanti kromu ho na kede be panti na Dormaahene eni abre ne ho a wose sesi wo pe emputu ama sampa sampa tini be bi mpo no umfi sampa tini be bia unini mohye wo ba bibia eya adwuma so omu no a omu ye eye cashew business no se omu ba na omu to ade ni nyina awie na sampa cashew na san eho na doma omukọ no makọ peka krebia yede afiri because domafo no omu cashew no nyede omu beto no omu de kwa cashew no enyede enutini bibia ntimi maso emfaso ntimi maso na emom no Agyeman Badu hu saade no opese o condemn eye sampa cashew a ekoso business na ekoso opese o condemn na se ko basa sampa fo mo ho ba kire mo papa I'm telling you Sampa are waiting to welcome you in peaceful manner. We wish to see you as this cashew season starts again. Thank you very much for choosing Sampa. Thank you very much for establishing your businesses in Sampa. Nana Sangba Jafla and his elders awaits you and give you a welcome that you will never forget in your life. Ebusiafo yedamasi. so ote de ensemo de tu dwa no because investors for ne bae no omuko gina atifi efre kromo mpanifo se omaye omadwe se ompese ombedidwa ewo sampa na emom ne nkrofo bi aka che omu se sampa kro na ekoso entokwa ekoso enuntin so obedidwa wo ho a enyeye tiase no mu ye pa because Agyeman Badu ensehye o hyehyɛ ni na no sa enwoma wia me kana kyerɛw ne aka che o se adwuma papa bie ni wo doma ena ade papa bie ni wo doma ebetimi aboa domafo no omuti kromo no age se nkwasasem yenka ye history ne yepese yeka history so a wo kan so ye nim ni ti enim ni nan wantimi anka history bia ebetimi ama wo a wo yetimamu no wakoma ato ye ma maka se history we de eye nananum no odi omumoja esi ho history papa bie no obetimi be kan nanso no o kan history no agyan ne de ato no akofa asantefo e no ba be kan ye history na wa woto no untimi nka wa ankasa wo history wa wo na ya Agyeman Badu no ade na untimi nka wo nananum history enkyere wo nkyirima no na wo de wo sole a jimi na wafa asantefo e na wo pese wo ka wo history anya bia ya se ya brese bra be kan ye history ma ya na Agyeman Badu ba wo ba ye nina wantimi ameka ono ankasa ne history o aye kasa asantefo ye nananum kosa ye nananum kowe ye nananum ne ekokuji we ye nananum ye sacrifice bi ebi di omutito ho ebi no mu edi akoanim ame ebu omutuo ebi ye twa biti ebi nso ebu obi asenya ye omu no ba nina asentimi me ame ye asantinyi no se mete saade we ya ehye mi nkuran ema mi hu se ye asantefo no ye na ye asantefo de hye konkrun na ye wagidie wo sikadwamu no ye wagidie wo asantema ewura mu no ye tewo ne ye kasa history ya kire ya eboyehu ehye ye din ye nya kokuduro se ye asantefo wa abusia
Enye Mmrantiehene ana mote ne ka no se odi expose no ayeden atuja se eka bi mu ko a na sampa entokwa ayeden eda so koso a se entokwa no emma awiye da just because obi person crew business o hono yeden ekoso enipa bi eye cobra ai Abusafo ahanum eye Puyaka TV. Me see a tough for more ye the bebro. Nti se we your first time more. Any abomoden subscribe. Me a notification so. Click on send your video. Pia ye the betumu no. Won't so sabe kan when ye bia share. Me dance bebre.